Akoma FM 87.9 Kumasi. Ah, deɛ ɛsɛ nyinaa ne sɛ, sɛ asɛm deɛ de abɛto mo anim dada sɛ agya sɛ ne Albert wɔn se hɔ yɛ wɔn deɛ yɛkɔ kɔɔto a kɔɔto so wɔbue ama no. Nanso yɛkɔ Kemi a, Kemifoɔ so wɔn maa no pɛmi. Ɛhɔ no nyɛ baabi a wɔbɛtumi ayɛ adwuma nti wɔn ma no pɛmi. Ɛti nansa no anadwo wɔkɔfaa Langasfoɔ bɛguu ha. Ɛna wɔabɛgye ho de aboɔ abɛgu hɔ. Ɔsɛ apata no bi toa so a nkurɔfoɔ yɛ mobile money tontɔntɔn nneɛma anadwo kɔnkɔmmerɛ. Wɔn aba boro wɔ kyema na apa apata no nyinaa so ama yɛ sɛ yɛbaeɛ no deɛ ayɛ ne deɛ paapa sɛ mo amma mu anka a woanhwɛ a mogya bɛgu ha. Woanhwɛ a mogya bɛyɛ kɔpem sɛ neɛ Landguardfoɔ no yɛ yɛ wɔ ha no ɛboro a wɔn bo yɛ wɔkyemafoɔ yɛn mma yi koraa wɔn bo yɛn. Mo adaworoma Agya Sɛ ne Albert asɛm no koraa no naano yɛsan de kɔ Asante Hemaa hɔ ɛma Asante Hemaa secretary bɛka kyerɛ wɔn sɛ obiara nhwɛ no wanyɛ adwuma wɔ hɔ. Nso wɔn amfi ama anadwo yi wɔn abɛpa nkyɛnsee nyinaa so de langas fo abegu ha, me wura, ɛnyɛ easy saa. Ɛ nkyɛnsee a mo ayi dan a mo a moabobɔ apata a mmerewa moatete mo bɔwerɛ mu no, wɔabubu ne Ao, nyinaa agu. wɔn apa ne nyinaa so nti wɔn se wɔn ama yɛ 2 hours, sɛ 2 hours no wɔanyi wo nneɛma amfi hɔ, wɔbɛtwa gya atom. Ei! Ahye nneɛma agu hɔ, ɛnyɛ easy. Ɛhɔ no wɔkyema da hɔ nti obi koraa wɔ baabi a wɔtumi de nneɛma bɛgu hɔ a, ɛso wɔn so 2 hours no so na sɛ yɛanyi yɛn nneɛma amfiri hɔ a, langas fo nso wɔn bɛku yɛn, wɔn bɛhye yɛn. Ei! Akyɛ sɛ mmaa a modi dwa wɔ hɔ, moyɛ bɛyɛ sɛn? Sese yɛn mmaa no deɛ yɛkɔ bɛyɛ 200, deɛ sɛ wɔn de mmarima no nso a wɔn yɛ mobile money no tontɔn mmarima shoes no nyinaa bɛka ho, deɛ sɛ nnipa a meka ho asɛ getting to 300. What? Ɛna wɔn abubu mo shop no apam obi afiri hɔ sɛ monsɔre mfiri hɔ nkɔ. Ah, me wura, sɛ ebetumi anka ama obi bɛhwɛɛ, wobesu. Woba a wobesu. Woba a wobesu. Na ɛhefa pɔtee na yɛredi ho nkɔmmɔ yi? Mepaakyɛw, Central Market phase two no a wɔyɛ no opposite. Central Market phase two no opposite, baabi a bayifoɔ bi tontɔn ayi no, wo cross rails no a ɛhɔ a, yɛwɔ kwan ho pɛɛ. Aborosan kɛseɛ bi no a Kemifoɔ siiɛ no, ne nkyɛn mu hɔ a. Na sɛ saa nkɔmmɔ yi yɛkaa yɛ a yɛne ɛyɛ agya sɛ di nkɔmmɔ, wɔn yɛn sɛ o, wɔn bɛtie nananom mpanimfoɔ no ahwɛ kwan a wɔbɛfa so a saa nneɛma wɔn bɛsiesie. Enti deɛ nkɔmmɔ na akɔ so a abɛdu deɛ aduru yi. Yɛ deɛ yɛnim o, deɛ yɛnim ara sɛ nnansa no na wɔfaa Langas wɔbɛguu ha, anadwo no wɔbɛyɛ adwuma no, yɛbaa no wɔagye ho, Kemifoɔ nso wɔn maa no permit nti wɔntumi nyɛ adwuma nso ɛne wɔabu wɔn mmara so koraa. Enti anɔpɛ yɛfrɛɛ Kemi, mɛyɛ wɔn nya maa office. Ɛna wɔn se saa anadwo no yɛkɔ repɔto deɛ a ɛma apolisifoɔ no nso mmra hɔ. Te sɛ apolisifoɔ no wɔn nni hɔ, te Langasfoɔ na egu hɔ na wɔn boro yɛn. Te 2 hours wɔanyi wo nneɛma a wɔn bɛtwa gya atom. Na wɔn di kan maa mo krataa bi sɛ wɔn reba abɛtu mo anaa? Dabi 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 dabi. Sɛ asɛm no koraa kɔɔto no wɔbua baako mmienu wieɛ no yɛyɛ saa de kɔ kɔɔto foforɔ a ɛta ɛbɛba so 13th ɛna wɔabu wei mu nyinaa so a wɔreyɛ saa no. Sɛ wɔgya aduane aba wonim Kumasi asikafoɔ. Kumasi asikafoɔ deɛ yɛn ahiafoɔ yɛ mmɔbɔ. Na assembly yɛdi nkɔmmɔ wieɛ no, assembly no amma ne mo amma ammɛtena ase ankasa. Assembly no se sɛ railways foɔ na ɛtɔn maa no a, sɛ railways foɔ na ɛtɔn maa no a, Kemi ma ɛsɛ ma permit. Ɛhɔ nso yɛnyɛ hwee wɔ hɔ nti Kemi foɔ nso wɔn nti mma no permit. Akoma FM 87.9 Kumasi. Nti nna a wabu agu a ɔsi wɔwɔ permit na ɔde kɔ akɔsi anaa? Aha, Kemi foɔ so wɔnni permit. Na wɔntumi ma hɔ so wɔbɛgye, wɔba a wɔn ma no because wɔ hɔ no woyɛ biribi a hɔ ɛnyɛ yie nti wɔn ma no permit biara. Nti wɔde force. Nti sɛ anɔpɛ yɛ mmaa no mo yɛ dɛn? Na aduane abɛdeɛ na yɛbɛyɛ, yɛba a yɛgu hɔ. Yɛ sɛ wo wura inside hɔ koraa wɔ nneɛma gu hɔ, wɔn ama yɛ 2 hours, wɔn ansa wɔn bɛhye no. Wokɔ pɛ ne yɛbo, wɔkyemafoɔ de wɔn abo wɔn papa. Sɛ menim sɛ mo nneɛma mo nsesa nkɔ fie, ɛhɔ ara na eguo na Dabi, wɔn ɛhɔ ara apa na so, eguo. wɔn apa so sɛdeɛ wɔn ma akorɔmfoɔ koraa ba abɛwiawia mo. Ah, wɔn mfa ho koraa no, wɔn apam wɔkyema ne firi hɔ na korɔmfoɔ bɛba hɔ deɛ wɔn mfa ne ho bɛyi. 87.9 Kumasi. Ah, nti wɔn ne wɔn na ɛwɔ hɔ sisi apart from landguards foɔ no. Wɔn wɔn asɔn deɛ wɔn wɔn ma hɔ awia o. Albert na ɔyɛ adwuma ne agya sɛ wɔn ma hɔ awia o, anadwo nko ara na wɔn ba. Te sɛ landguards foɔ na wɔn de wɔn abɛgu hɔ. Uh, yɛne assembly ne ba bɛkasa anɔpɛ na yɛafrɛ why this thing is happening because adeɛ wei ɛnyɛ ɛsɛ ɛma no ɛhefa na mokɔ akɔdi dwa. Mepa so yɛnim o sɛdeɛ wo maame no yɛbɛkɔ fie. Wo mmerɛ so na awu a na wokɔ. Ah. Yɛbɛkɔ fie, wo mmerɛ so na awu a na wokɔ. Kumasi asikafoɔ no saa na wɔn teɛ deɛ na ba. Ah. Wɔyɛ ahiafoɔ deɛ saa na wɔn teɛ o. Wɔn mu yɛ ahiafoɔ no. Ah. Wɔn mu yɛ ahiafoɔ. Yɛatra asase no so almost 40 years ni mfeɛ 40. Mfeɛ 40. Nipafoɔ wɔso railway foɔ na ɛtɔn maa no. Kɛmifoɔ nso wɔn maa no permit. KMA foɔ sɛ wɔn maa no permit bi a. Yɛde asɛm no akɔ otumfoɔ hɔ. Otumfoɔ mo ka kyerɛɛ sɛ yɛnkɔ KMA no wɔn na biribi awo wɔn hɔ. Yɛkɔɔ KMA. Nansa nnɛ koraa na he na awɔtwe koraa yɛde kɔ Asante Hemaa hɔ. Ama Asante Hemaa secretary no afrɛ wɔ so afrɛ wɔn aka akyerɛ wɔn sɛ mo obi amɛyɛ hwee hɔ na asɛm no wɔ Asante Hemaa hɔ. Wɔn a mo so agya sɛ no so ɔne ofiri ahemfie nti wɔnsuro wɔ biara. Ɛne sɛ nɛ wɔn apam yɛ firi hɔ no. Ah, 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 ah. Otimfoɔ tim hɔ a wɔworɔ wo kaa wafa wabati. Yee, neɛ yɛ na mu ni. Nnipa bɛ nnipa bɛboro ahasa a kyɛ sɛ nnɛ ɛ munya baabi kɔ na mo de mo nneɛma agu. Because of. Wɔn mo yi a wɔn sɛ wɔn bɛhye no landguard foɔ no. Eh, masoma me mma no wɔn mo ba hɔ sisi a na mefrɛ KMA foɔ ante age eh, na wo nuanom bi wɔ hɔ a ma me ne wɔn nkasa. Ah, mepa kyɛw neɛ mede eh, ma boys ne bi ama ne wɔn akasa wa. Ayi, ma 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 ne wɔn nkasa abusuafoɔ the story breaking news ɛne sɛ wokɔ central market sisi a nipa bɛboro ahasa ɛna one private developer agya sɛe Wɔarɛnda wɔn homeless, baabi a wɔbɛdi dwa koraa ayɛ den. Anɔpa yi a me ne wo kasa yi, yɛse yɛde macho men ɛna ɛreboro wɔn, langas ɛna ɛreboro wɔn, yɛrepam wɔn, yi wɔn nneɛma tu gu sɛ sɛbe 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 wɔn ɛyɛ nkokɔ. Ɛyɛ so bad. Hwan na mmɛnya ni? Ante age hwan nie? Yeah, hello, bɛma. Hello. Hello. Yeah, good morning. Hello. Ɛno bɛrima bibi abɔkɔ deɛ. Ìfàtsọ̀ bibi ɛnyɛ bɔkɔ pii saa. Ɛnyɛ bɔkɔ pii saa mi ti aseɛ kofi asantene akoma FM ni na ɛyɛ dɛn na anɔpɛ ante age kyerɛ sɛ kyerɛ sɛ mo nneɛma nyina gu abɔnten. Mepatwɔ ɛne sɛ yɛwɔ hɔ nnora anadwo nnɔn ne dɔ du baako ne fa ɛna ha ni baako frɛ me sɛ yɛ mmra ne yɛ stores yɛ shops na ɛwɔ ha no containers no obi kapentafoɔ gu so tutu nkyɛnsee. Enti ampa, yɛbae. Yɛbaeɛ no nso, na kyerɛ sɛ ɛdɔm wɔ ha, boys boys a kyerɛ sɛ wɔn no hwɛ ama kapentafoɔ no yɛ adwuma. Ne yɛn ne wɔn yɛ ayi a na ɛde yɛyɛ bɛba. Yɛkɔɔ Central Police Station, ɛna polisifoɔ baeɛ. Polisifoɔ baeɛ no, na yɛ sɛ wɔatutu nkyɛnsee no koraa nyinaa awie. Na Polisifoɔ baeɛ no, wɔn mmiɛnkɔ, pintafoɔ no mmiɛnkɔ a boys no sɛ wɔn wɔn nkɔ, nti sogyafoɔ koraa baa mu ansa na wɔn rekɔ. Meanwhile, shop a wɔn tu so nkyɛnse nyinaa, yɛ nneɛma wɔ mu. Abere a yɛne obiara nhyia, yɛyɛ nim obiara sɛ bi asomasini anaa asomasini. Because ɔyɛ koraa me matena firi me nkwadaa berɛ mu ɛbɛpem nnɛ. Sɛ me, aha yi ara na meteɛ. Nti akyire koraa ne yɛpɛ sɛ yɛyɛ no sɔ na KMA sɛ no, aha yɛ subene so, aha yɛ nsuo ti a nsuo deɛ ɛfiri asan ba, deɛ ɛfiri race course ba, gata no nyinaa anim ha na ɛguo, yɛnim. Nansa yi pipe a ɛda ha kɔ asafo ne stadium nyinaa ha na ɛnam a ɛno nti Kremifo ama yɛ kwan sɛ yɛdeɛ container na yɛnyɛ na yɛntwa yɛ permit afe biara na Nyame yɛ adom na sɛ port bi ba gata no ho na ɛwɔ sɛ wɔn yɛ a yɛpagya container no si nkyɛn a na wɔn anya kwan ayɛ. Kyerɛ sɛ obi afa akyire rekɔ sɛ watɔ asase no na ɛɛ ne dea nti no wɔpa yɛn yɛn nneɛma no a yɛ yɛ shop no so nyinaa na wabɛbubu no wasi. Meanwhile yɛn nneɛma nso koraa wɔ shop no mu abere a wɔn yɛ amaneɛ. a shop bɛyɛ 40, ɛboro 40 koraa, yɛakɔ so nyinaa nneɛma no, ɛsɛ nsuo tɔ me ne wo kasa yi a, ɛboro 40 koraa, nsuo tɔ me ne wo kasa yi a, nneɛma no nyinaa nsuo bɛsɛe no. Na agya sɛe n'ankasa a mo se ɔyɛ saa adeɛ wei, ɔne mo akasa ɛɛ. Mepa kyɛw, wɔne yɛn nkasa da. Me koraa menim nipa kɔ so ɔyɛ tuntum anaa ɔyɛ kɔkɔɔ. Ɛno nti koraa na yɛtrae sɛ apolisifoɔ nkye ɛɛ kapentafoɔ na ɛyɛ no mfa nkɔma yɛn na wɔn kɔduru hɔ deɛ a nipa kɔ ɔsom a wɔn adwuma no bɛba wɔn yɛ pos ɛɛ kapentafoɔ de wɔn kɔɔ yɛ na polisi ni kyerɛ wɔn ano asɛm no apolisifoɔ de wɔn kɔɔ a wɔn kyerɛ wɔn ano asɛm polisi ni ne se ɛne me kasa akyire sɛ district commander afrɛ no sɛ nipa korɔ no a ɔsom abɔ kapentafoɔ nso wɔn mɛyɛ saa adwuma no wafrɛ no sɛ ɔma ɛɛ boys no nkɔ nkyɛ wɔn ano asɛm na wɔn wɔn nkɔ na ɛna ɛbɔ 12 a yɛne wɔn nhyia nti sɛ Me ne wo kasa, nsuo gyee mu a, yɛn nneɛma no nyinaa gu nsuo mu a, nsuo bɛfa yɛn nneɛma nyinaa. A nti wɔn nkɔ no, wɔn asan ba hɔ a wɔn san ba abɛpam mo anaasɛ dɛn? Sese na wɔtuma na ɔhwɛ ha ma yɛn no wɔ ha, na yɛ deɛ na yɛpie. Yɛsɛ wɔn de mmaa, wɔn de bɛ wɔyɛ sa bɛbo no, a a a bo no paa ka kyerɛ ne sɛ obiara nyini nneɛma. Wɔn sɛ wɔn ba koraa de gya abɛtum wɔ ha ɛwɔ ekurom ha sɛdeɛ tia wɔn ba ɛmfiri nnɛ nkɔpɔ anwummerɛ wɔn a wɔanyi nneɛma wɔn de gya bɛtum ɛwɔ ha sei. Nti sɛ biribi ɛbobɔ ba no mpanimfoɔ anhwɛ ne yie a sɛbe ɛmfa papa mma. Yɛdeɛ yɛdeɛ ɛse yɛne mpanimfoɔ ka. Sɛ yɛn ɛha no yɛne ade yɛtena fi yɛn nkwadaa bi sɛ mpo yɛbɛtɔn a yɛntɔn ma yɛn because yɛne atena firi ɛha ne yɛwoo me firi me nkwadaa bere meka me yie me mfie kyerɛ wo a wohu sɛ kɔ anim paa nti sɛ aban bɛtɔn a yɛne yɛte ha wɔntɔn ma ɛnyɛ obi hunu ofiri baabi aba yɛnnim no ɛbɛgyina bɛyɛ sɛ ha yɛ me dea ha yɛ me dea na yɛdane ama no wɔ kuntura ase abere obi nim even though yɛkɔ kɛmbe kɔ kɛmbe sɛ ɔmma yɛ permit papa no kɔ ɔni permit sɛdeɛ wɔka no a ɔde bɛyɛ saa adeɛ no mene wo kasa yi so ɔho nti na deɛ ɛkɔ soɔ no no bɛma yɛne mpanimfoɔ bɛkasa yɛne ɛyɛ assembly no bɛkasa yɛ reporters nso ba hɔ a total chaotic scene ɛwɔ central market ɛna nɔpɛ yi ɛwɔ me mpɔtam adwadifoɔ a ɛwɔ hɔ a yɛapam wɔn ɛna nɔpɛ more than 3 to 400 ɛna ayɛ stranded where are the city authorities ɔn yɛka asɛm bi wɔ kurom a ɛyɛ anam obi ɛka sɛ yɛkasa tia obi yɛte kurom a ma kuro furom dwa da so da hɔ adwadifoɔ a ɛbɛdi dwa koraa baabi koraa bi ni hɔ ɛne yɛnenam central market dwa na esi hɔ yi yɛstate si yɛ dwa yi na yɛsɛ nka yɛwie yɛsi awie anka na adwadifoɔ bɛnya baabi amuvu akɔ Mo a montumi mmoa adwadifoɔ ma wɔnya baabi papa nni dwa. Baabi kakra a wɔte no nso a yɛrepamo wɔn. Asanteman yɛ dwa. Kumasi yɛ dwadie atenaeɛ. Enti we attack adwadifoɔ with impunity. Obia ni hɔ a wɔbɔ dwadini bi ho ban. Ɛna obia ni hɔ a wɔbɔ obiara ho ban. Ɛna obi wɔ ne sika kakra na wa take over. Na ɔno ankasa ne ɔgye di sɛ yɛ ɛboa no. Adeɛ a obiara nka no hwee. Panin bi ɛni hɔ ɔba abɛ stop no. The mayor, assembly no one leaders, everybody with impunity. Ɛna obiara na mu ɛna yɛ maame no mu asɛbe wɔn mu ne sen wɔn aka no. Mɔborɔfo a wɔn to aba the ordinary person no. Yɛwie a ne asɛ na abrabɔ. Ne yɛde ohia ato no so hia buroburoburoburoburoburoburo. Central market dwa nkɔso. Kegyetia dwa nhu nea ɛkɔ. Dwadifo ɛkɔ bobɔ race course ma wɔn ɛnɛ maamefoɔ ma yɛ mmɔbɔ kyɛn. twa porodan mu nkura. Obi nya baabi kakra bi te a, na ɛno nso yɛama kwan na yɛtaataa no saa. Akoma FM 87.9 Kumasi.